Yeni yetsa dem popo di ti asanteman. Yenya na enye ye. Sase wa ya kwachina be fie ne nkola ade ni di agro. Awu so wodi ne ho agro ho. Ane woni ne ho agro. Na asante aduane aye de sika aye de ye noya ho. Arafo ye mamu nyina atenase mamu akwa abadom be Nyansapo kasa mfonyini so Nyansapo na waje se yesane no badwembem Mr. Wanidie ene ahobrase kwa so ba bia wo bia no bomoden na wo de subscribe na share na like na fo adwenche fato asema me se de bia wo ye no yenya atenase de na wunim dada ye ba ne aba besua de ewo abrabom titiru asante amamre abakwasem amanne ene ho pempana ne ma eno na de bia atenase a ye be abere wanchen na wotuafu nti medika ka cha dada ene ye ne abrewa ena eba abesuade medase se wageme so saa na ene emekoi nemu mawrefi se ya wo be hye na obi anya bi ehu abrewa Bemen akwa baba Nyansapo kasa ya eburu na empo no muti sei Nyankopɔ tumfo ene mo mpai bo ne nananu adaro eti nkwam ye do twedi ampon ase ye behu se wote enkwam na ahoden wo se ya na yensu ye ni agisan se anya hwe no yaba wo na so yensori ayenko no na yenya efutu sembi ede aboyi kutudwum a ye de bebo ebra ene de kekeka ho a ene wonana no yasa babiem yesre wanidie kwan so se kwan da ho a ye pese ye ne obadwuna sembi ho na oboa ye ekwanda ho sameti ase yedi mo ma me minim hwamoda okay ye da ase na ansa na no minim de kokoso se minim se watititi ensem bi wo afidie so ne ade a nyanti bibia sa minyanti bibia ji so etiri mi mu kaka ene na twen na memfa me wo achiefo yesu abo okusie ompua wia opia na je se bibi na ta no do so re se de manim sha se team fifiri a mirikatente ena yabo a ye di awura ya bere wanchen sanse sabia ku sabia kronto de oti okruwie ni okrawie ni obrawie ngoma so opem so tufo se tutu asante mewura empo no otana ne koto Nyansa ahye de ma no wi a eduru de edina wo se ye kwa abrewa ho ne yakobisa na nye ye Nyansapo a ye fefa ye esua de na ye de eba ene sentia ye betena se no eye Offinso ene ye de ani kire na ye besua mamre ankasa pa amamre na ye de ya ye betwa ebeba bebom eno nti no nyaso no beye de ekoso ewo Offinso mo amate bi ye ekone ne eba me ye ohema me nye ohema me ye ohene me nye ohene si ohene mi nsi ohene me so ohene nkrofo chia me mitimfie ne saa ne ma no ye be ye amamre ene amane eno nti ka me ho na ye din ne tie no abotre kwan so abrewa ahinsie mu no ye di ka sua de dada wo mo di ka safidie achi de obobo so bia ne mpese ye gina baabi baako na ye hwe ye nim sa santemem hanom de etwa ne kona eba sebia kroto opemso ena ye kese a otua no eno nti ni tumi ne no apone bi no de ama aman henenom ena aman henenom so apone bi ena omode ama wonom ahemfo ehyehyehye wo mase tumi kro na bi na kura otumfo abrempom meboa ena omunso mu bi apone pone bi na omode ama wonom dikuru ene wo mom keka ho titumi ni nyina kafu a ebewie ewo ohene so eye otumfo ho enti abrewa sabia kroto edie ne emma ekase afedie ohene bi eye ohene prekope a yagina tumu a echinye bia eni ho edie no mesraw amina wo bi wura bi ase waya ade ama me pa lawyer John Appiah a wo America abeye maye pa minim se de bi ye bire nyina wo hwe a na ni gime ho pa wonya me ho do na se de onu wonya me ho do e de maye maame no saa da so me de ne be yo eba na me no wiase asetere mu ya chiachi aye ho ame ni ade ye ho lawyer John Appiah be da wase papa esie de keja eni aseda de waya ba me wiri mfiri da ne wahwere wo me hu bia so onyankopɔ twedi ampo ba se yi adom won hyewa na mu wakoma so ade bia wonyema konkan eburu sania wo na asumdue eni enigye eni da ho
ene akoma pa entra wo nkyɛn da bia meda wase enkopim se yɛbɛgye obi atomu se ɔhene kraa no abrewa na ɔpemso enim hu bi no bekyira santehene ɛwɔ asante mantem hanmo so ɔyɛ ɔman hene so ɔyɛ obrimpo se ɔyɛ den o asante amamiri mu no sei ɛna ɛhyɛ ase efiri asehye na efiri no dwantoa no edikusi gyaase so se wo hene na efiri mu a kusi gyaase so ni gyaase de akɔ ba ahema ho nti wo mienu aka yetira pamu ni ehun se nipa na wo besra akonwa no ye ni gye ne ho a na wo hema ani gyaase enso aka abom agye atom ti se eba saa ade hye no se wo mu ye aduonu kura obi a betimi de ne nsan aba ne nsan no ade beba nso eye de ya ba akode ena yebegye atom ti se wodo won nsan ba na ya anye de ya na kese ayi wo fira ade hye no ne ebu won nsan yebegye nanso ye de ne ye ntimi mfamu nipa dom ni nyina anko ba akone yebeyi no na wo amaka na twen akiri enti ba akone gyase no wo hema ena ki tiri pram ho ansa na akwamunom enu nyina abem na ye de akyere wo man ebusua ni nyina na se ebusua ni nyina agye tomu a ye de na ba otimfo ho ye ba na otimfo so busa se ebusua ni nyina agye na tom se ya agye na tom e che se fi bie ni no ho no enu otimfo be ka se ene mu mfa no nko na mu mfa no nko chiri kuruman no na wo mu asa de na ba ni abebo da wuro ni yi na kyerɛ wo man ni nyina kuruman no nyina ye yiri kyerɛ kuruman ni nyina wie sɛ yakoye wura agye na tom na kyerɛ sɛ fi bie ni ho ne ye hye da ye de be kɔ no akosi bibi akyerɛ ye wura sanity okay abrewa wo se bibi akyerɛ ye wura wi saa ohini mejiri sɛ abusua panyin no nyina aka ho na saa ohini ye de ne ba ya agye na tumi enti sɛ ɔse bibi kyerɛ ɔpemso wie na amamre mu no yagye atom awie yasoa no egu ne hyire wade obetena paka mu tena ene ade a abrewa ɔkɔ ne kuro mu a otimi kɔtena baabia ana sɛ fine no ɔkɔkɔtena de atwen ne manfo so wokɔ no kuro mu a na hemfie wo kuro mu ho ana simpi sɛ yo abirimpɔn bi no wo simpi bi ɛwɔ hɔ a wɔtena hɔ bodwa ɛhɔ no ɔkɔtena ehyia ne manfo ma ne manfo nyina ba bi hu sɛ ye na nani na satam na ye bose nyina satam na wɔkɔtena ne simpi so ame abose no na sabi o sɛ wɔ ahemfo bi ɛhyɛ nase a na wɔn nso adikan ɛsua ya kyerɛ na ana wɔno no sɛ ɛbɛba sɛ yɛde ne bɛkɔ no na ahemfo ne sua ya kyerɛ okay nti so koduru ye wura animu a wo suaye a ne nkonwa sofo no esuaye di nachi okay mebisa wo efi sɛ mehu ebi a oba opemso ho wie ye no ahemfo ne bi na okɔ ne kuro mu na afei na mehu sɛ na ahemfo a wɔno wɔn ba ne bi nso ebesuaye di akyerɛ ɔno enso nso yɛ dantem ne sɛ ebi wɔ hɔ a na ahemfo bi a no woni ano no woni hɔ nti ye wura agye na tom amebi esuaye no waba no de ni a wɔka ho bi a no nso ɛso ɔno nso so esuaye ɛno no ya taa ya man hene ana sɛ ebia de itimisi sɛ ɔbrempɔn ana man hene okay sansa de me de mani hu ye ne na yɛ man hene ɛna me hu sɛ owie wɔpemso owie na ɔkɔye no na ahemfo nyinaa nso ebesuaye de kyerɛ no ɛma wo mo kyerɛ sɛ saa sɛ ɔmo ne besom ɔmbesom no adi no kura de akyerɛ no abroa ɛyɛ nko anim yate hɔ na se enti akoba ne sei no ɛsɛ ɔhene ntimi nkɔtena baabia sɛ apart from ahemfie na amamra ne amanne mu no asante de no ɛma kwan sɛ wɔsɛ ɔkɔtena na wo manfo yɛ yi wo kyerɛ na ɔmo bɛkyia wo ma opiafo utiri nkwa ɛne saa nneɛma no wontimi nkɔtena baabia foforo bia bi David okɔ ahemfie
na wokɔ ahensi awie kora so wobɛbɛ simpin so ha wamanfo abɛtwɛn wɔ hɔ ɛhɔ na wobɛba na wabɛtena simpin so na afei yada wodie amekuruma nyinaa hu sɛ yɛhene ni wakɔsua yaba wayɛ bibia na hemfo nkonnwasofo ɛsua yɛakyerɛ no bibia kure hɛ ne nsa na wabɛsua yɛkora awie no yɛde ne kɔ ekɔbu akonnwa no ho nneɛma ɛde hɛ ne nsa akonnwa no ho nneɛma nyinaa ɛwɔ nkonnwa dan mu no yɛkɔbu de hyɛ ne nsa ɛtwerɛ krataa bi a mmiɛnsa yɛde korato akonnwa no ho na mpanimfoɔ paa sɛ kwantiri ne gyaase no nso wɔ baako no wɔ no ankasa no nso ɛwɔ baako adansidie nti okay enti yɛbu nneɛma no nyinaa hyɛ ne nsa awie no ɛno na wɔ mu bɛhyɛ da a wɔbɛda ne ho adi wɔ ne kurom hɔ ame yɛabɔ se ame bibia gyina tom sɛ yɛhene okay na yɛsɛ saa tam no deɛ sɛbe santene deɛ wɔwie ne deɛ a wumpo deɛ ne duro ne deɛ ɔsesa na enye yi ɔde ama na wie ti deɛ aka ne sɛ ɔno nso bɛhwɛ na ɔne ne kuroma no wɔn ayɛ bibia na abrewa me wɔ mfie papa bi ne masie na mpɛsɛ metrem na me yɛ saa ama ne abra me nkwa mfie a ɛnya amamere ho na da ufie papa a wasie no ɛno yɛ wɔ man ne deɛ ana yɛ wɔ nananom deɛ wodi hini wie di a anka tete no kura ufie papa na wasie no wɔntena hɔ ɛsɛ ɔbɛtena ahensi nene ne obi ɔtene fie ɔsɔde a waba ahensi okay aro yɛnhwɛ eduru baabi yɛnhwɛ sɛ ɛkɔba sɛ ebi a ɔhema a ɔda akonnwa nano a ɔhene tɔyɛ anka wɔsɛ wɔn wɔhwɛ na odi mu tintiman no ɔhema na yɛ niamo ho sɛm bi na ebi a ɔno kora no na akonnwa no yagye fire ne nsɛm ɛno nti ahensie ya yɛbesie yi no ne ho nimbi ebusua mpanyimfoɔ no ɛne wɔn sek fata na wɔn hɔ no wɔn aka bom na wɔn ayi me ebusua panyini sɛ memra na memedi kuro no so sɛ yɛwie nneɛma nyinaa abra opemso no nyinaa bamu abɛyɛ ne de awie ne yɛkɔ a sɛbe ɔhema no nso timi ka sɛ kyenkyenkyen a meyi foforo so ɔhema na wɔno yɛyi ne firi hɔ no ai ase still ɔda so yi ɔhema enti ɔno nso besi ne hene ɛma ne yeye saa wɔ amamrem ya wɔ so ɔda so yɛ hema no den no wɔkɔka kyerɛ yɛ wira santema wira ɛma wɔgye ne tum mu a enti ɔda so yɛ hema santema wira se wɔntimi ne wɔnsum bi wɔyi wasi nkyɛ koraa wɔnyɛ hema ɛnhyɛ mpaboa ɛmfɛkyini yɛnsi wo so edi ne esi wo so sɛ ɛda wo so sɛ wɔba hema no wɔyi afiri wo so tumi bɛn na wɔwɔ tumi bɛn na wɔwɔ sɛ wodi dwato akɛseɛ bi kɔ na yɛ wiragye wo tum na wɔsɛ nyɛ hwee eniamo ho ayɛ yɛ koraa wɔde akyɛw tena wɔde wutiri akyɛw a ɛno koraa no wontimi nyina hɔ sɛ wisi hene isan sɛ yɛsi bi dada yɛsi bi wɔtimfoɔ no asi ne hene ya wɔ hene no koraa no a wɔno wɔbaeɛ no ɛwɔ sɛ wo wɔma bɛbu nkonta da hema adwa a wodi yɛ no ho ne yɛpam wo fifie hɔ koraa okay ɛyɛ dɛ no wɔnya timi akɔsi hene okay abrewadan bi me ne wodi nkomo bi na wo kan ɛkwan ne amamre sɛ fata sɛ yɛdi tu ɔhema bi efiri so mibisa biem wo kyerɛ mu sɛ ɛkɔba sɛ yɛtu ɔhema bi a sɛbe amamre ne amane mu no yɛkum dwan ɛde horo nkonnwa no ɛyɛ amamre ne amane ansa ne hu safe de yɛaworo ɔhema ne ho a awie pɛwi a ɔnyɛ ɔhema bi mibisa sɛ so sɛ ɛkɔba sɛ saa amamre ne amane no ɛnyɛ adwuma a amamre mu sɛbe ko to nananom bisa opemso adi ka aka dada sɛ ebi a metu ana wa ko hina na ɔte akonnwa no so no edi ka tu ansa na ofiri mu enso saa amamre ne yenye ya ekwan bi so no oda so ye ohima ana onya de na no ato so sɛ wotu wodi wotu wonya hima bi agye sɛ wo pedwan ato akɛse bi mu oduro na wakɔka ebra a yenya nye de yɛde hohoro ho ɛne ade ne fi sɛ ɛmaa no ɛyɛ nananom ɛmaame nti ya na wo mu di obuo ne ani die me maame no
Enti se wutumi di dwa to akese bi ba wa bra ye nhohoro wo ho ne ade no ne ye wiraje wutum di a ne waje watum wanya de na no ato so se watu na wo meka hwe nkyere no ne de watu hasa metwase a saa ye kum dwan ne de ya amamre de ahohoro na ye wie wo kura no eno ya amamre a ebehyem kena ama ehu se afe de wie kura nanso no se ye wie no a eni de ni bu a ye de mamma ntiri ye hwe ebia na obeba be pachewo sanse se ye saa amamre wie a wo pachewo ayesom ensom bi eye no de echesi ye twa bibie ntimi pachewo bi ntimi pachewo emu enu nya wie se ye de dwa no akasa akire nkonwa se wonye wo bi a wona wo hwe wo musu bi nti wini kwanse nkonwa da no kora no wura mu anasa asese dwa kora ye tan so se wo hema no wotena bi so chaata wa ye so hwe so wo hema no wo hye bi wo nkọ ba bi mfechi ne yensi wo so wo hema ya chese saa ne me ni nyina ya kan kire wo nkonwa na gunsa etwadwa no aguso tu be pache obi mu enye ye chese abrende chopa bi ani wo bi akwasi ne mum ye nyanyo saa ne man dia se wo kwan kakra bi a wo betimi akodwa ato bi na se ekoye de ye ani so a yetimi de wo ne de achewo wo tena wo me wie saa ne man dia na se asa wato bi ani ho abeye bi mu abeye okay ane na abrewa me de wo ba na me de wa ba be wie ebesi Offinso ne adi nkomo me hyeda se ye besua amamre ne amane kakra ne ehu ne ewum ansa na me de wa ba nkomo abenti a akofa we nyina aba no eye Offinso dwamna kenten asase sanse abakwasem ne amamre ne amane ekiremu a na ohina obekekere Offinso man no ene dwamna akenten a odi kanye enne no sabia kroto abebio ono anasa abebie mu ti dwamna kenten a otoso bienu ena nananom awo Offinso ahyiremu abusua ene akonkode won hweye no omayi na odi ohina amamre ne amane a ye kan nyina no wafam mo manhia na busua mu kronum awi a oye manhene na abrewa nansen na abetodwa se wo wi amamre ne amane no mamisa we ansa na meba we so sabi unwie ni nyina ebire bi sa so no ewo se wo sa eda wani ba manhia be dasia na se we ebi wo ho a eda a wo besuaye no a wutimi eda as okay na se wa na aseda no a wokọ wachira afi wutimi de waseda eba oh okay na sa aseda no betimi eyemienu betimi ada na wo yoye na betimi akwachi akoboaboa ho asaba ene sa na dwamna kenten otoso mienu di eyeye na ye se yehwe bere ya oba ye bedi Offinso akonwa ya na okọ nachi enti na anu ada na okoboa ne ho se oba na ni wura wabada na se eye nimunyam hyekese wonum beduru ye no meni asona busua panyini adehye busua wo Offinso wonum epanyini asona busua panyini ene boss ankomo yi enti on beduru manhia no a wonum guso ya amamra ye wura betena se no eho ena tetefu ko esu se enkane ansa amamrem se de what o se de wasi akire ma kire mi ntino sa na wo se meka no enkane oman hema no wo Offinso na amese we nya ako afa akasafidie ejina kaaso a wonam kuro no mu na ensem okan ne mintimi fanto afidie so mpamcho umfa ncheme pa sanse eye medin se bebie ma no aka se esebie kronto ono no oso osihene obi antimi nsihene ewo enti obesine hene ti kroma no emwa no ewo ampani ampa na yewura keke Sarpong ena ese eja oguso a wo ya amamre ni amane a wama no eyi na kire ni ade enti owie no ese braso anka wo se wo mukọ ekosai de kire omanfo oman no na afi wode ne kire oman no se wo mu hini eni eno na abusua panyini ekire mu a omo mpese basabasa bebe ntie no wo moto nsafre abambofo ema wonu be mu sese bie koto konwa tuntum a eye Offinso won mu akonwa na eye japade na anwe kura na obi aba befa ti wo mmebo kuro no ho ban emfa mo enti saa amamre ne amane ne entimi amaso ekowi achie ne yewura keke Sarpong kofiko dia Sarpong ekotena ono ani fie ti na mbisa wo no se yesu hina wa otimi kotena wo fie se o jenchia ene ade a eye amamre wa mama hu ho
ɛhɔ no ɔkɔtena ya ɔgye nkyia sɛ Offinso ɛman hene ɛwɔ ɛhɔ no mo me kɔ manim bi sɛ abusua sɛ yewura no ɔyɛ ɔdehye ɔsɛ no kwasɛm no ɔno na ɛyɛ abusua panyini nanso no ɔbaaye no abusua du yɛ da hɔ no ewura Kofiko dia support yɛ ka sɛ onje da nyini na akɔ akyire na ne busua ni bia ɛnhyɛ da nim ɔba ɔde ne bɛyɛ na busua dua no ɛwɔ baako ne ba ne wi enti oni ba bia wɔ asase so biem ɛyɛ sɛ ɔno no ɔmfrɛ busua no mu abrewa de abani amamra ne amanne kwaso no bibisa no saa semi sɛ ɔmo kumdwan no aya amamra ne twato no nyinaa ɔse an ɔmo frɛ nana ɔba ahema nkane wama enti wɔmo gyina so etwagu no so ɛwro ne ho ntoma a ɛkyɛ sɛ ɔnyɛ ɔman hema wabɔ nkonwa na mane saa no kae sɛ wɔhema yɛde ne maamo a na wɔhwɛ mo so no sesei wɔnyɛ hema bi enti na sesei na aha no nana no mudwaani aha no wasa mate ase sɛ ɛba no saa de na sɛ kyɛwpa bia no abetimi de akɔbiem nti sesei na ɔno anga sɛ oni kyɛwpa biem dabi ɛne ne kosi sɛn sɛ otumi ɛsa akɔyi obi foforo sɛ ɔmɛyɛ ɔman hene ɛwɔ Offinso abrewa na de oyi no nso so ani agye sɛ wɔn so yɛ man dabi we de em sɛ ne birthday bi ne ne wodi oh birthday sɛ na sɛ wontumi ne hene saa no na me sɛ wanya akɔ so obi antu no wo so obi antu ti di otimfo kan no wonte em sɛ nnu ne hɔ ɛna santema awira ɛna akonwa nyinaa wɔ no wo kuromfo no frɛ wo a wa ama na yɛtwa adwa agu wutiri so no ho na yɛ sɛ wokɔbɔ na mane abɛbɔ otimfo amane oba kora nso no ɔfrɛ ma me pɛ santema awira wadawroma meba Offinsofo abetwa adwa agu mi so sɛ yɛtumi wɔ abere minim so wɔtumi wabɛbɔ saa amane no ho na wo mu ka bra ka so wotimfo so wotuni ni nyina no waba wotimfo ho asetena da minkai nkai hu because kofi ho ba ene keke Sarpong no so bra wotimfo ka so wotu sɛ wanya akono wante obete concentrate for ye hu adwuma sɛ enipa no aya obe sai obe si bibi ma yewura no a yewura bo akyire ma no sɛ won konko ya amamre bia wo hɔ sɛ yetua me sɛ wanya akono wasini bo akoye saa de nyine na wono keke Sarpong no hwan ene yede na kɔkyere no ame wagye na tumu a yenti wono wo bedi hene ɛwɔ Offinso ohema oso oyo ohema no onna ode na kyere no na wono no wode na kɔkyere yewura so wode kyerɛ ohema na wonwia yewu dise jaase eni akwam ni kontremu nyina ni abusuafo nyina ka ho eme ye saa de wokɔye wura wɔpem so w'anim ema ne busa sɛ abusua nyina gina tum ese han abusua nyina gina tum ansana ye wura so aka sɛ abusua gina tum di a ene momfa no nkɔ kyerɛ mu kuruman no odo keke Sarpong no ohema ne de na ayɛ saa ke akoma nhyia kɔte ho asɛm wonfa ne nye saa edie ne we nyina wutimiti kurum ho na wo hwɛ ye nhwɛ ha sɛ wohema ye announcement leche se we nu okuta mark na kire se wonam kurum busua panyin se hons saa afidie no aya ne mu obie no eno bi ne yɛ se ogina ka so eno wode nam kurum na wohema yewe sɛ adwuma no kwa na nkanye ohima adwuma asante amammeremu wohima yewe sɛ mesi hine ene mesi me hine o ena mmuro ena meboa me saa na ohima aye no ade yesie ntotoye ne atotoa ne kuduru wapemso anim wie no wo makwan a sɛ mo fare nko kyerɛ kuruman ni nyina ena wode ne be kyerɛ kuruman eno no wobetimi afrɛ no ebia kuruman no ewusumpiri no so ana sɛ ahemfie hɔ no wo man ni nyina besia na wo de ato yanim
no hima so enyina egu ni hiri na ya ansana wasade na kwekire otimfo no wakwasi bibi a kire no na wo ohima a otimfo se wotu wonkwa kan ho hwe ya amamire nyina pam wefra hemfie ho enti wonu wetimi konkonwa da no asembisa na wo se fira kire na wo kwatena ho se wo so wayi wo hene foforo a wo fi so nkonwa ye mienu yana ba akopɛ jamla kenta akonwa no nko eno na minim ke ka so Offinso man hene dia omo nya mienu ba akopɛ dwamna kenta akonwa na wotimfo asi jamla kenta akonwa na wo so enkane wo hema wo so wasi wakonwa akonwa de hen ene wisi akonwa ben ene keke sapɔ no wo hema de na si so a enti nani agye se wodi akonwa na ne nkonwa din nso kra ne den ya sesi a wono wote ho no edie ben ne da no so se woti jamra kenta akonwa so me na mi bisa se bia na akonwa no foforo bi ka ho so Offinso kuro no so e bia na foforo bi wo ho na ene e wa anya we di amede na si bi so na se wa anya we no wadu be si wo so kura na enye wo hima a yetu no na me se wa anya akon yetu no je na abrewa amamre mu ne ho amane ne de ye betimi aka se Offinso ni ohima ohima ni ho ohima ni ho enti ade a waye watomra pa wato asante amamre no wato sante amamra wato wose ye chi no ne ma na ye ho ne ye amane ne ka ho ne wo hunu se ade a wo ye no enye ne kwan no na me de na me se wa nya akono a wo ho no ebire nyina mi hu se oye mfumusuo bi editia wotimfo a ya ne mudu sawo ti sa ya se na wo frɛ na me ma ese mi fa ha na me yade na me kwa ha abusua no kura nko Offinso ho kura nko ka no ye frɛ na wa ma enti sabre no mi bua se wa ye dom wa ye wotimfo dom ti wotimfo wo kwase wotu no wo ma na wo ma mpanyini kofo yiri wi a na wugina ona wudi asa na wo tweda kinkinkinkin na wo sa wotimfo frɛ wa mo abenani mboko no wo so wo yare na wugina badwem a wo sa no wo nyare enti niema a wo ye nyina me kan so wa ye wo hene dom wa ye ne dom a kire se wo nsum ne biem a ono kura wonya kuye bi a wo betu no tumi bi a wo betu sante hene tiri ho na asante hene wa beben te se de ben o tro mo abebe kura wo me no wono ene sante ma wono a wotu ne na asisu se me se ubie ntimi mi na no nkasa na wo se we nya akon edie na wo yiye obi a wadi akonwa buru mfinsia aduasa de se ye ka se amamre ne amanne a na obi entimi mfa nka wo mfa nsisiwu ewo Offinso kurom ho no mo a unim de pa enei minim fenso hema minyini se bi obenya mfinsia aduowotwe enti se wote aduasa wo aduowotwe kra na wote aduasa afirima na nka obedi akonwa kra nka mfinsia aduonum na so onya aduowotwe nso de a ese ohwema obedi akonwa kra na bi onya mfinsia aduanan no ye obabunu pa enti ebesi saa mbre die unnim bibia fa nkonwa no ho ene ade abrewa bibisa wo se adie na bema obi aprim na komasa sese no mi anka sasa de kwa adwundwunim ekwa akiri a ene me hunu se Offinso hema edom a woye yewura no sese we so icon freedom na besikum se Offinso beyi ne hene na wonso se mayi foforo de ese ye kon ne besie mempene mepene me ma anye sei meye wo so me ma anye sei kikira erede na eba ede kon na eba
Nti ye wo se opese ono ani kuro no obo no ho. Ene so was sai kon wo Offinso a. Ne was sai santeman hene wo timfo ene wo sai ne so kon. Na nye ni kuro mu ho. Na kuro no kura ne dia. Na nye Offinso ho. Ti se Offinso kuro na wo mu tim asase no. O santeman hene wo timfo o sei tutu ene de ma Offinso hene jamla akente. We have sabre na we have akente. Say hweso me di kuro na he wonsa hweso eno wa nananom ahweso a bepem ne emema kura anye akatakisem anya brasem anya mammosem kakraka boi se wo naname se we nya akona ani na wo kura so ye kiremu a wo kura wo nka de he no na akwanya bi na wunya ye ne bibi kusi bibi me bibi dane bibi na wunya ho betena ye se hweso maye hweso mafo no ana wo mu ha adwen ade ni wo no nti wonim se bere aduro no se efiri ne nsa ade e kro be fa so be seye enti ne se wo ye sa ade ne wo Offinso Abrewa yewra Kofi Kodua Sarpong de minim no yie sebe enwumasua mu ede mu onim de onye ni paketo asa obi a kotokobo bokuyi obeda no pe abemu waye adwuma pen a ne nimdie mu wonwoma mu no ekọ enkan ede nti na bema obi ono nso nim de saa ebeka se odefo a ne sa ono nso be ma ne ho kwan sanse anya hwe no mfa nchame obi beka se ono opemso kra di agropen because se obi a opemso boku ankasa odem ehye wonsa se fade se bi se onye obi a oben na otumi fra Offinso ti kura obetumi nu watena se di nkita ho bi timi fra Offinso ni udi nkoma obede na ode ne ti mama ho enti nka meka se wo obi a oben no pa ede ne betimi ama enne yie ese oye no dwida si wo kan se ngumanim ne ngumanim ye wo fie nyansa se ye ka amamere sem a ye di fie nyansa na ye ka onya nwoma ebra nana prempe a wodi kan abrofo no be fa na ko ye no onu nana enu na abrofo ko bisa na sante amamere de ye yi bibia nam so wonim dinti no no odi asie ne tirim de no waka kire wo mu ni nyina ebi wo ho a enye no korekora content fit no odi ma wo mu te se photocopy enti me no tamani ekọ school no ne se yesua asante history de bia ye ba fie ne bibi na me ye kan papa se de ebinye no ne papa ka kire me se enye no kora na nya asante amamere wosenya asante amamere ni amamere na mse na afa ye de na abrofo na hu ni akọkire wasi wetimfo wo mu de ne koye no won kire na ase nkire wo mu to won bisa no ano akeka biara akire wo mu na de me ka kire wo yi eno na ya asante amamere ene ya manne so enti bi sakrachi ni bi begina ho no wo keka bibi ame mitunu sa de wo kan ne eno no ti se ku Sarpong wonim nwoma wonim amamre no Kofi Kodua Sarpong ene sei keke Sarpong ade a wo ye no ai se enkwala bi di agoro ka ma wo ye ohene Kodua Sarpong me ka sa ni ye nkwala no bi a ye di agoro aye se we ye ohene na yaye yakọ wafantuma akọfantuma no odi efira na sabre kontomira ahani yakotwa de son no na ya madua abaso na edi esi so na ko na ebe we chenchenche ni edi na chi na no ebi ne kwaku yi no Kofi Kodua Sarpong wa ma Offinso hema de ye no wote sa akoda aketewa ya ye ne ka ma wo ye wo hene eti wo sa na ne ye ka ma wo na aye wo hene ensese wotena hokora ma oba ne di ne ho agoro sa asere wa ya kwachina ba fie ne nkola ade ne di agoro awu so wodi ne ho agoro ho ane woni ne ho agoro ade a wo ye eni hwehe
Obema panimu. Wa winima santi amamre so wakotimfu ani mama wo yi wafiri mu. Nam so am wo hima yi yetu no. Na wo sa akofire kire ni wo hima ne sa akotena se ekobo popofuro bi se wo wodi wasi hene. Na wono so ni tu a wotu no no kra no. Enti ase enimu a. Na wo pese wo kire se. Enti bi de bi so wo so akron ewu timfo so. Na nya mampo Offinso ho. Obi beka se edie ya na wo Offinso a. Enti keke Sarpong chenchenchina opese oye Offinso man hene a. Offinso akonya no sei na abesi a kire mu ne kase na me hu. Mi hu adekode a saa ba me. Wo hu no Offinso. Nanso mpanyimfo se wo bi begina ho sa chenchina wo ye bibi no wo de ne na asi so. Ebi a wo hu no adekase bi. Onso obi wo wa no wo hu se wo nananum ahemfie wo kura no. Ene gold na ya amanfo nwa sika yi ato amanfo adwin sika bi hye ho bi kura wa no wahime na aye koro se sika bi hye ho se yenya kwan ewura ho a wo beka ho na meka ho a ebenya kwan etu a enya ade ketwa obi so ani biri sika pa enti bi de mi hu no koyo konsa yi no ofi kodu ya Sarpong de mi hu no na adwene no no me hwe no a wo mu mienu aki etirabo ho so ohima na di akonwa ache ehun se ne bibi wo ho ne wi afia kenta wo tu wo ko na anu wa ahwehwe na wono de so wantua so wono kofi kodua Sarpong bedidi a na chese ne wo mu anya kwan ne yetu ne de kofi kodua Sarpong de wo ye no kra amenti ase senti wo ti wi ase a se de wisitie enti wa ni hina edi ebe ne beba minim se bibi saa enti ama ne ho akodim ewo hema no ho bi kura American wo mu akopa abrofo bi a ye ba ye betu amena bobbo ho ka bi ama wahwere ne niema bi enu enti nani abere enti se konkora wo ne santema abeko na wanya Offinso akodim ade ba akwa ne de bo wi afia kentia no nka otoso me ensa no eno no wa makwan da ama gadam sei ene agudie na yetututu sense ase bi ankoso ewo Offinso no enti sabia ko to okọ akura no kura de bia de obi kan se wo hini we abrewa what say omo kan se court sembi ombekọ court metesi ase so obekọ court na ade eni wo ni ye de ho asem kọ court se wo kọ court na wetimfo se asase na wete so me ne won kan se bi amedia maje masase ya asem be na abeka dia basa se ni o man hin no kodi ni poso ho na enye nhyeda nyu obi ade a wo kra nkran hene mpene se odan kurum okay abrewa mamisa we Offinso akonwa ye ka asante nkonwa na ne kase ne tesei Offinso de no Offinso kura no de ma wo benya atumi nyina wo be hye wotimfo asate akonwa no mu ne ekon na okoye no sa akon no ne se na wodi akotini wo mpa enti no ebra wo mu ba ne ma de ba ye eche ni nyina woti wodin no a wotimfo bi sa no a wo se wo pe emu wadi nko no se ni asase ne da ho ko fa hwe so mame wotimfo na de ma no sa won fa no won hwe so mame oto ne nsa hwe bunkum sa hwe so mame ena ni nyina be he Offinso hina se a wo de sum wotimfo enti ne yi a wo kan me na me de ma wo yeso ni po de na de wo de bunkum je nanka asante a enkonwa pa no a yetena ase ebo odwa ejina asante enkonwa no kora nka Offinso nka ho okay na se metewase a ye ka Offinso man ni sesi a na se me ye mfato ho a metima aka se Offinso kro no ente se ebia doma ebia yewura beka se chenchenchina doma eye media
Enunti me na me kosi hine no. Na emum Offinso de utwu mutan ya kro no ane asase na nkasa no. Santen dia. Me na me de ma de di ama wo. Eti eduru me bi na me hwe na ade na me de ma wudi ani ama nsema meje ma ade. Ti sa osu be di hine dia kopo asase nyesa. So osu wonu me besi akan. Se me say enipa we wodi akonwa yi enye yi. Na de wo yi ntikura wo kura fa me de yeto ma de yeto me ho. Na so won ti ase na chenchin dia. Ewura aha media me kura no me de ma be mama fa am wo ba fi se bra ye kro na ye ba no be ni ho no wo be ni akonwa no enti akonwa me de ma Offinso hene no se o mehwe so mame no wo ba nka ho enti na se be mani ni ho na me ibo bi ahim na wo be ye ni amo ho nsem dia so di firi ha no wo hene wo isi no nyina monko Nese Offinso akonwa de abrewa se amamre ni se de wasi a kire me e de abesi anyina na de yentimi nsi hene abra opemso enkasa ane e ma nyi jese ono gitum enye ono na ehyem de se mo mfa asmasi ana bentini nsi na emum jese mo de ba amamre hwehwemu a ne hote osefata se wose odi no wogitum asa na tinya wie peyo enye sa obi ya na obetimi asi ne hene abusia panyi kokuru mutie ho na amopo okay meni abusia panyi di nkomo ka asem bi wose yewura keke sapo sempo ahini na apese wudi a obetimi ya baye na aso na wabesre Offinso nsase de doso pa ebetimi atwa ba bia ma wo na ne wakotena ho na waye di kuro bi wo ho e de aboa ne kwan so ano no ene ebetimi agba akonwa kuma bia ma na wo de ti wo na de beso Offinso hene na wono so de akọ yewira ani nti se chinchin aso hene na no peso didi a ekwan ba akọ obetimi afa so aye no nkura na wo ho no ne amowi mo ne nkokote no ne ayi ni ama wo so asase no akodo na wo so wakotena baabi wo so woni wabusuadom amoso wakotena baabi na Offinso hene ahwese obebo akonwa bi ama wo na wo de abesom no ansa na wo de akosom yewira te se wo mu amowi mo ne de ekeka ho no wo mu de besom Offinso no ese ono kura ne nka ne ya akonya kese ko obetimi aye ne keke Sarpong kuro ana keke kuro na uyedi kuro wom uyedi kuro ho okay ne bi edi kuro no wo ba Offinso ahemfi a ebia na wabaye bia bonkum ana nifa e di bibi sama enti we na waye no amamre mu no oye ohene wanya hene Miriam si wo di ni birthday so ja wo bit me class ye na ni gisem bi frefra manfo ye niema bibiri o jire ni keke koto asem na mete ye no mesre de enti a mesre ne se ochia me igbo nsu ka asem bi wo manhia o se wonte ase na de kokot na jaji bua man wi a na wakotokotokuru na wama jaji na wasum na wama wo swai na wakodi hene ne kan no no na wo swai ho a na jaji ni di kura wo no na o do wakotena efisa jaji ni bua ma o se den ya de be kwa ko wi ansa ne kusa kire wo hene bi no ohene ma kwan ne yemfa wo nkon ngomem se wo ye ohene ente sa na ohene be na jaji ni bua ma wie no so wapaje afira ahemfie di a ahemfie be mu na asa de ko akoswaye na se untimi nswaye mfa nchiro untimi na che sa de no wo ye ho hwie nyeye ti jato ye so maame anwo a anwo abrewa bia be sori twema mentwe e makora ebo no ebi na ekoso e wo Offinso ya na keke Sarpong ene Offinso hima na na mese we nyako wo maka yitira bom e swai kon enti bi sire yewira santime yewira o me nani na ho no won tutu nani ebia wo makwaje dom bi baabi kura ye be si awura eno a wo kan ye na mama kai abusia panyini asem ba akwa wo kan wo se akonwa tuntum no o mo bo ho ban se ne be ye obi nkofa akonwa tuntum no de ade a Offinso akonwa no ano no eno ni kuro ni ti no obi fa entimi nya foforo mfansi obi fa
ansa na yɛbɛyɛ foforɔ si wɔ ho amammerɛ ɛne namanneɛ no ɛso paa ansa na wobɛyɛ no na no kora no na wafa no na kyerɛ sɛ wɔkukurukuro no sunsun ɛde kɔ ebi a ensi wɔ kwa ɛnneɛma bi duaduam abrewa agya yɛn kɔe na yɛnhwɛ na mmisa we yɛwura kofi kodua sapon keke sapon ɛbrɛ na ɔte ne fie ɛsɛ ɔte ne simpie so wɔ ne fie no yɛza na wɔgye nkyia ma ɔpiafo akonkoden wɔhene nyankwada ne adeɛ no na ne uhui bi wɔn ai nim sɛ Offinso man hene Anes o sɛ deputy Offinso man hene ɛne daache bia na ebehu ne mu na ne nasi bibi so ɛde ne korokorowa no yɛ ade a ɔbrɛmpɔn anaa wɔ man hene bi ɛde ne nan esi so esisi so wɔtena se aro de nan esisi so ɛde ne wɔ mu a ma no ɛyi bi ɛno ne timi ne kyerɛ sɛ sese wanya tumi kyerɛ sɛ kuru no wona esi so kuru no ne yabo na yisa ana wona esi so enti wotena se na wona nsi bi so a kyerɛ sɛ wotena se na ne sɛ wɔhene de wɔntumi tena se sɛ wubodwa wabra wona esisi fo man hena na sɛ ɔbrɛmpɔn enti we mu mienu nkwa na timi de wɔn na esi bi so kyerɛ sɛ ɔbrɛmpɔn wo timfuo fia ntumi fa na nsi so okay na emu kurom na wo ye bibia na do na esi so kuro no na wo sɛ otumfuo bodwa na abɛtena na do na esi bi so a wafom na abetimi de aba hɔ otumfuo bodwa na aba sɛ wo awuchi ne yakura duru wo awutu na akɔtena na mpakte wo no ne de ye no saa abrawa wakan mehwɛ pa na ɛsɛ menyamfa amadwene nkɔ so saa akwasida num ne dwa kase a ya no bɔ aman hene num nyinaa aba no wono nko ana ne na esi bibi so sɛ mo amaba nyinaa no mo hyɛ nase enti wodo na akosi bi so ɛsɛ wo challenge no ho na bɛde kora de akɔ ofiri kora mfa nkɔ hɔ because sɛ wo mo tea ɔhene bi ɛwɔ efie kase mu na ɔhene di ka bɛtena se dada na nsɛ ma me ade ba akɔ a ɔhene ya mani gye ho paa no ɔhene piao wo mfa ne bere ni agro wo se me tena se 2 me tena se 1 me tena se 12 momra no na ɔtewo sɛ mo ama enti me kai dwabo mienu a aba twam na anu no ni nyinaa mu no o surprise ahemfo no ni titiriw saa da na aman hema ɛne aman hene no mo tena pakan mu no ɔsɛe sɛ ɔno bɛba dumienu we dia betwam keke dumienu no ɔno ka sɛ ɔbɛba no na ɛsɛ ne yie mu a na sɛ nka aman hene ne ahema no wɔn mo hyɛ ase bɛsɛ no wɔtwe hɔ badwam mu tinke modumienu no no mara nka bia wɔn mo na tena se na aka te sɛ dwaben man hene nom ɛne akyempem hene nom agya wɔn mo de adehyesɛm sa ɛne nkranza nom a wɔn mo ba agya wɔn tumi kɔtena baabi ne ate baabi sɛ mo amefrɛ ya ayɛ ma no na nka wɔn adi wɔn nkui nanso no wɔn te wɔn ani no na kakra bi na edi ka ba na opem so edi ka ba tena se enti wɔbɛtena se na fe na dodoɔ na eba enu achi akoside bi bai saa enu so saa mi hu omu ya na erate hɔ na ahemfuni afi no mu di mirika ye ba kikiki enti udura no a timi tia ka se dumukire no bia na wura fi ho na wo kyea me wura fi no ana se bi okura kyi ne wura fi no na amu odum no se saa krokrowa na wo ka no sebe wintimi mfa bi ma giso wo fie ana wo okurum na atena so ɛhɔ de wo so yogoro wo sai wi a na wo de akyɛw se wo okurum di a ahini ama bere bia wotimi ye na manim ha de ntumi nyo enti yewura keke sapon na nasi bi so so o de na na esi so wo Offinso ho na wo ye wo hene wonye wo hene wontumi fa na esi so nti amamre mu paa de ɛhɔ nso wasafom na wafom kuro no wotimfo asi ne hene ya wono wotena se wo ne simpie so ana na hene si a wode na besi kukuru so na wo wotim fi a na wakofa kura debi emfasa emwa ho abrewa ba ku ehemfo no kura no nso no aye kan obia wone de ode ne na esi so obia akonwa abodi odi esi so ati se wo mu chi ne ye no wo mu chi a me koma no saa na obia nso de tie
nye de adekroda bia de dem okay abrowa nhwe na ese no wa me ehu se eye abrempon ene amanhene nko a sebe odi kro ntimi mfa bi ne na ese bi wo ye a wotimfo te a be chi wudidu ade bi wo ho na apetiri wo ho kwaya a wotimfo be chi wudidu ye be chi wudidu akọ wotimfo anim ame abọ ka ontumi nye fise bi kura na wo mkro bi pe we wahwe fom wo hu ya no atwamfo nyina nso de phone na abai ogina ba bia no agene no atwa na kraw na na esen no de ko okay beti kura no asende am obi wa ahemfie ho na na hwede ye koso okay afei baako eyeche aya na wo mo ba fia eche na ehyehyehye wo mo no ese obia ne ne de ene ade na nyi obia nso na ehyeche abrewa kire me mu kakra abrempon heche abrempon hyeche okay ena amanhene nso hye amanhene nso so ebo abutiri ade ani abutire na ade ani che se eche no ne ya pam na ade witiri behim witiri he nyina him abrempon ne de no ena amanhene so de na aye no ayetwa ne ya sei ye de bo no hu so witimfo ya no won de no mami nkyere mu se me de mehu de wuche bia na metie ni bia ya afane ne nti mami nkyere mu se sete saa na waka kyem sete saa na se abrempon ne che na wo ka no no e de se batakari che esoro no yakova no ernye no na wo ka ana amanhene ne de no so de se yatu batakari che ne mfimfi na firi ho na ase na eda ho no nko a enya saa eyi uhia wo hene bia na ne de ntesa na so yo manhene na de why no yetu hwane ne ebo ni sei no a ebi ni na pampe no no ye manhene we ye abra oba menhia ena otumi ye saa se wetimfo ho kora wontumi nye jiso wo no anukrum mane wo mantamu baabia ya besi wayi baabia na wo bekọ na so wo behyehyɛ wo ho a ene de ekire wa mamere se utumi se wo ye manhene okay no abo abutiri de sente sa na wetimfo anim ntumi mfama mehu bia na se ese mani atwa bi so a onye obrempon nenso no ohye amanche bi eti ne dwumadie bi a odi ase ene esa de obesi afa no ho eno de so wo fa no ho ba bi na se sa na ye ne fa obetumi ahe okay eno nse hwe okay nemu mama mre mu pa ne de saa eche no ya abrempon ayi amanhene de ayi eche no ye abrempon de na manhene so abo ahemwetiri aya na eja wama wano so kakra de eche no ya abrempon de na manhene so bo ahemwetiri okay mehu se sebe yewra bantama hene ono so de ne dem adintra ono bantama hene wo ye sahene enti wo ba baabi a wo ye no ho so wokofo ohun sese wetimfo tenase wo mu nyina ye fitaa kora bantama hene ba no wefu tuntum na danka eso esen na wo kutwa ye no ho se akonde ahyehyɛ no ho akonde na wo wetimfo sahene okay okay afi ma memra we so emmen no nso emmen no anko ohini bia wo na ben sa abrempon ne yamanhene ohini bia wo na ben na me ka se hia hene de minim na ben se oso yemu na kutukubu a ena ba ntoma hene enso ye moma eche moma soche wo mu yinu eyini di minim se me kura no me hu nse enipa mi yenu pa na kane no na me hu se wo mu ba na ye bo abe no ye hya abe ni di na chi ema ye hu na nka abe no ye ahyenso de aso ni ye ba ye bona brese ha hene eno nti de mpanimfo se so ma wire firi wukuro mu hena ben a wo yira wo adwabo ase echefo mpamocho obi be bisa se na de sebe otumfo de won hyeche ni bi wo mo aben ni bi wo no de
wono nka ho won de wono nka ho ntini emo ni di wo mu no mpacho ono na emen wo ani che bia obehye di nyina ye de de nti ono de ye ka bibi a ye yiri si nche ye wo gina nche mpacho ka se ni ye wu tek no ena yebi se bibi se entam yese wo mai entam yese sa bra na me na ayi hene buo kuro mu hene nom ene ayiwe mai anwoma so na me ni wu mu na sa bra na ayi of ya fenfon ene ne wo ho no mu an wo su ayi program yese entam yese the ntam bebrebe die ye bede ne yatumi akan ena be se entam ye miinu entam wo asanteme mu ye miinu ofe amwase ye miinu ya kire mu minti ena be se ye wo utimfo entam kese ye baako enu firi ho a entam wo baabi anyimfo ni nyina de no eno so ye baako ena ma ne ye miinu no ne ba ne ye miinu nti ono no de gina brane ti besra mo memisa why senti ne yemu ni di ono no ye di nkomo no sa fa sa ayemfo ne mama ne ade na ya na yembo bondi san se ono no de ni de ejina nchen a enhyeda aha na ye de ko bisa se emman beburu se aduosonson a wa santebe santehina konwa ni nyina aye ne de se metwase a se no yewura kofi kodua sapon so opese wo ba na Offinso so omo wa aban yedi wo mochi ne yedi bo omo abodi ne bedi nachi owo chai wo se wo hyese o man ne na ebe ya ne de akeke kan no de na besi sa kokoro ya ye ken so a gisse wotimi eso ide a kire santen ni gisse wo so a kire santen e so a kire santen na aye hene enye sa de abosu nyina ye hunu se wo ye bi wo ba bia watomra e mbre timi ni di mre ndi asante amamre ni di Mijidi se nana aye ama nyako ama se wa nyako mijidi se wonimu anyina so wonimu ni nyina wa ye no Judas wonim papa so wanye wonimu ni nyina firi se wo medi ade e wa bra ye nkire wa sante amamre ene na mane amamre yi kura ye kan ene ye wo ban yi mra ebi wo ho a wo to a e wo de eje wo emra wo betu bia no e wode eje wo ho amane e so wo ye ni nyina ye be kan akire no fisie ma mesi akonwa so adomfrasa okay ye be kire wa mamre ni nyina okay abroa mapeja de bia to me na so nansa na meba so no abusia panyini enkomodie mu no enne mmea me de maso to fom no de mehu ni se adehye abusunya no kra omumu ache saa na kro no nsu mu ache obi na ewuram ana se ufiri se eyede nti ena ama no akobasa e wo Offinso de ama basa ande na se we nya akon ye eno na amekuru no abo pata biribiri no ko se ede ya ono so wadofo bi owo nsem bi a wo ka kire bi no enu obi so wo hokora a wo ye de hye no hwe de wo ye no obi entimi nka hwe nkyere na ne de wo ye yi kra ya mo hwe no de enu ase ne sei e de be enti ne ye ne ade hye wo ho no no wo be fura tena ye so enti bu ma mene nye etirimu desma wo de ye sa de no e de kra yi mahimo fra me kra amema ebi a won ta na chi na nso de ade hibusua na ye no eyi ne ti won ko hokora kofi kodua saponi na na ama se we nya aku eni ye de wo ma ba wanim ya ma akonya se ka bibi kire wo mu tia wo mu no e de asem na nka ba ka kire wo mu asem anka me ka kire wo mu an se na na me se we nya aku eho e die na wo je enti wadwene ye wo se wo betimi ahudi atra panyini wa bra winsa ne me emu sante hina sante ma wo no wo utumi ni sei so wo de Offinso ehye obi nsa na nya wo na me se we nya ako wo de hye na ne wi afi akentensa so won hwema no wi ka se hwema de so ma me a ebiribi wo ho na de yakurunko yi a wo gi na ade enti wo de wo nka ho kora ti de wo ye no so ho e ma Offinso enno
ni musuo na wo bo na wa ede nso na obeka na wo de a kire Kofi Kodua Sarpong Kofi Kodua Sarpong beka a kire nse be me na wo a wo ba wi ase contract be no wasai se je se wudi hen ya akonwa eni wo a ye wira ayi ne hene amina se bibi a kire no ada na se ya amamire nyina na chenchire chia wa mana na amese we nya akọ edi wo ho few se wo ye hene na ye wo fe edi pa na aba wi ase se wo beje e wa aheni ade a wo ye no e ye nkwada asem enkwada asem pa na wo ye no enkyire be manimu nyamfo ete sew ene wo ye saade no enti jai kura je bibia mu na fin so nyo na wetimfo so ehon ton meda se abrewa na wo ade kura mi ma menye nese mi ma muje gina me hiniti nyini se wo gina ho fidi wo gina ho wo se wo hu why na hu se wo dem no aye wetimfo se tutu woto mi abebi o asem na wo kan wetimfo we se tutu a woto mi no santime wira abrewa wutimi ka de egum ya enka tiefo be che wade o uhu de egum no de egum no se wetimfo o se tutu abrewa ye kama wetimfo o se tutu na wo soro ho ena efom ha no nso eye ntinhia aduonu enum eno anu aka no eno ana ade abetwi mu no eti se muhwe sani ade yi sitie na wetimfo o se tutu ni mfinhia aduonu num mefa ne se enigie ne na hotede ena obeye eno anu no ne ntoma eni aye ne fefa onua enti eguma sei fe eno ena edi be na eno kura no ya twero bibi eniema se de yesi aye ntoma no beebi ginyame wu ya ye bibi te se sankofa no so bi dem ana bibi sa ena mihwe kurukuruwa bi a eda ha na ye twa ne kurukuruwa wi no eno kire se wo sunini na wontumi ankofa na nka mo kahiri ha abrewa kire ye ntoma ne ze de omosi aye no no ena aha no so eno so kire edin bi a ye frɛ no so adwa ni mi hunu a mi hunu ese afana nso dem wo hu afana no afana so akofra dem ena akodwa enso sim ena eniwa se medimani na hwemu se ye ka ye be ka ne sa na ye se amamre ntoma pa o ntoma na ekura me kasa guo kwa kasa wow ntoma no kasa wow ni ma mi hu enye ntoma keke okay ba ko bi da mfimfini ha ya hahan we no enye aya de wo abe ho no okay ana mehu se we ahimfia chanso de no ye twro krata bia na ya ne da so letter head no timfo ya ne nkai na hyenso ade a isi ade no so ana adi mu enso ka ho ansa no no ani mfonyi na mohune dada na ewum no sa eti we ana ye di bedi 25 years no aka be se bosome ne nakakra edi ebi no hu abrewa die he bi no we no ye menhemfo no okay enti we ana ye di bedi opemso emfinhia aduonu enum efiri afe apem ahankono aduokono enkono edi besimfin champim mienu ene aduonu ennan na se yiraw forisuo bosunum a yedi ekokotoni manu mu ano na chese ehhehye so a enya asem keto 25 years ewo akonwa kase yi so a ene ma wawo de oguso ye de wawie ene de obeye na yede aboa ama asantema akonka nti we na edi kan aba ahosuo ni bebre beba menya ne nte
sɛ ebinom yɛ sika kɔkɔɔ ebinom ɛbɛyɛ tuntum ne adeɛ ebinom ahabammono ha ɛne adeɛ ɔmo de bɛba na wei ɛyɛ fufuo no nyansapɔ yɛnsa aka yɛ deɛ eti mi gye de sɛ firi saa mmiri kɔ yi nyaa no wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ manhyia a onso onsa ɛbɛtumi aka wo deɛ na watɔ no kama ɛnyɛ nyansapɔ ne tɔn mepaakyɛw enti mɛmfrɛ yɛ ɛnka sɛ o tontoma yɛnka se yɛ tontoma no bia nkɔka sɛ nyansapɔ tontoma Ghana fo binom apmanim kwase agidi nti ma me nkyerɛ mu mepa mekyɛw manhyia nko a ɛna minnim sɛ wo kɔ a wobɛnya bi atɔ sentroni bi ani hɔ a ɔtɔn bi yɛde kyerɛ kɛkɛ yɛde si na yakɔ abrewa ɛne na gɛsɛ yɛsɔre na yakɔ yɛnsa aka yɛ die yɛnwie wei ɛyɛ Appiah na akɔ akɔtɔ ɛsini no miɛnsa deɛ ɔno korɔ de pam top na deɛ bɛka bɛyɛ sɛ deɛ de bɛmo danta nti aka wo deɛ meboa aka wo deɛ on ɛna meme deɛ men toma metutu aguso enti no yɛde si hanom na yasɔre so na yakɔ na nanom madaroma sɛ yɛka bibi na antwa yi a momfa nkyɛ yɛn ɛnyɛ boapayɔ amamrɛ ɛne amanneɛ no ɛyɛ adesua eduru baabi a adofom timi de ba eduru baabi a arefie timi ba ɛnyɛ sɛ bi a yɛ boapa ɛna ebi a de yɛ ano afom ana de yɛwerɛ fie no yɛahyɛ da ɛne ayɛ ne saa monde hye yɛgu so a yɛsua ɛwɔ abrewa sa okura wonsua nwie nwie ne asante asɛm de yɛsua nwie yɛsua nwie wo okura wo bɛka no na bi ate akam ɛno nti na yɛ ana mpanyimfo kase sɛ wiwire fi na wo sa akɔfa yɛnchi ɛno no eti a na yɛde musi na yɛasɔre so medi ɛne abusua pani owusu adum yɛma mu nyina mo ɛne hwɛ a wɔgye ahene wa subscribe share like na fo adwenkyerɛ fa to ase ɛfa ma yɛ ɛdɛnti ne ebube ne brɛ bɛn sɛ si ebube ɛbɛyɛ de yɛdɛn kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wɔse wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandɛ wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogyabu onim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nyɛ yie bi tontonte yɛ no sa na yɛ fa nyansapɔ aboa ntaka na ma na yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛn ne din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na Amerika sa sɛbe ka yɛtwɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de yɛtwɛ ne mu twa nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ kofi nro ne yɛ abɛn ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya